Ebusuafo ye mama kwaba eba this episode of the video. Now train and I say America Crane na the Ofosu Nkansah Foundation amobeye clean up exercise. Na ni nyina na say timemufuo ni nyina ye de ye ho agimu ma exercise no so so kama sa ewo various zones na o de call some na Konongu zone, Odumasi zone, Duasi zone, na Obenumasi zone. Ni nyina ehonomo na dwumedie no so kama abra America Crane. Na ni nyina ne say the CEO of NEIP and I say the founder of Ofosu Nkansah Foundation no ono na nipa odi anim anaso otitire ni a odi anim ama Konongo no ni nyina ne dwumedie no kozoyafo NDC fo MPP fo party fo na bebre na nyina ebe join clean up exercise na ni nyina mu no so no odi nanu di sem so de tudwa de ma timemfuo anase wana wo ba ya wo beboa dwumedie no apomode the last has been you do maseno you da ko so hwe mpo na ya register on mama kan nyina health insurance na next apomode program e de beba no operation kitenkete a de doctors company for free kumase enenkan e ba no ya be ya ama obi a obibi ha de bia free foundation na ebuta ye na ye de bedi dwuma no Ofosu Nkansah Foundation no bosomi a ye be wura mu next month October na ye be pa I want to ma sa foundation no na ye de beji sika na ye mu ayedu na ye de aboa ye constituency ye de ye se ye ntwan ama ye mpiansa na ye aboa no nti ya so aware ye nti ya to ye party nti nyame pa sa ye nya date na ye de betu manim na sa foundation ni de bejuje opepe ahodo opi na ya make sure say efie bia ati Ofosu Nkansah Foundation enka efie bi o ha ye de akwara bi ne besua de efie bi o ha ye de akwara bi de beko abotu akosua de efie bi o ha na entoso no so no otu anamo zongo mpanifo eho ema ono so ene won ekodi enkomo ema odi donations bi edima zongo community no dustbins sanso enobo anan so edeko kozoya office ehon so ena one kozoya mpanifo so ekotwetwe enkomo ema o promise omo with one motorbike for now osan promise omo with cement anase ni nyina no o promise omo say odi 20,000 ede be bro mo omo de ato cement no so ede atoa omo dan no eso sanso ni nyina no anso a yesen twemu duase praso honso ena omonso yakoto omonso clean up na zone hormone no omonso eni gia omdishia Kofi Ofosu Nkansah enso honso na eni je sonko kra na ni nyina no so ono so na no disem etudwa hormo ema oma edwadefo ni nyina hu se bosia nyina edwendwen ho no ni nyina no Ofosu Nkansah Foundation no so obeboa ama sa bosia no so etumi aba na se edwadefo no so etumi didwuma sanso ena oboa wona wo Ofosu Nkansah Foundation no so oboa mu yi na ni nyina mu no so no ode wana ono so foundation etumi aboa omo school fem amonso nyina omo tukwan akọ amano ne nyina so ensem nyina de kakra de tudwa de mayen hono no na ne nyina mu no so osan de dustbin no bi so ma omo hono sanso ene ebo anan de ko odumase ene obenumase ne nyina se ne oye hono sa na oye hono na samre the Ofosu Nkansah Foundation se ne openikese no kan no ese obelanche no na me yadomu a next month October mu ho na the launching of the Ofosu Nkansah Foundation so ebeba so tini nyina ni say Mr. Kofi Ofosu Nkansah na ni suade hunu se ode foundation ye beba na waboa timemfuo ni nyina mu no se operations mi so wo mu a samri ose omo dwumadi a ebema operation kitenkete bi a eno so ebe pie mantem no mu so no eno so ombe ni free na health insurance so waye bi de amama timemfuo a omo so around ni nyina achi ne ebe kan se the Ofosu Nkansah Foundation
senia ye ne botaye esitie no bigidi se ni nyina so ebeboa temamufo a yenso ye wo Asante Akim Central na yenso ye nyaso emfaso ti ni nyina ne dwumadi a ekoso abra Ofosu Nkansah clean up exercise no ekoso wo zone bia wo Asante Akim Central so na me ka che se tamuchuku na eduho na se yo bepa dwumadie na anasese ye ba bepa ekuo na no a eno so ni nyina ne ye de videos ne ensenkaye no so ba betie anase ba be kire Tatale TV etiefo ene nahwefo nyina ye da ho nyina mase.